and then mebo kakranka krabi na me dia ka simbi na fe ya twaso e friend gonje na eye nkrofo a omo kasi ase omo promote Ghana music eye Ghana ye nnwuma ye bo enti ye wo twi wom ye wo angona wom ye wo hausa wom ye wo nzima wom ye wo gonja wom ye wo dagomba wom ye wo kosas enwum ni nyina omo abubo obobi na denti omo boss anwum ni se no mpezo mo kire se oso Nyankopon nim denti a wa ma yan free tribe ba akope nemum obo ne se ye nyina ye bedan wo bi emre bi me kan sa asem ne wa ha na enioma bi ekoso wo Facebook a emrantie ena sesei omodi omuhu jim na kwakoye bola suja ntiene ye be kanya nsasem kakra wo fie ha na yesua bibi ade bi ikoso ne kan ye din ade bi ikoso empanyifo ayehwe ha ensem bi ikoso yempese ye beka ho asem eni de amanyofo etai nkofo bi achi na wode amanyosem erewremu ma ene Ghana ni enim se ye Ghana ye nipa baako se ofri anwona se ofri nzema se ofri asante se ofri ho ahwan ye nyina ye nipa baako at Ghana for no se sei ye guso ena ahemfumom ene politicians ehye ase ena se sei ade bi a first na eni ho no eba ama se sei ntokwa ebufuo on the name of mifriha ena mifriha asantefo ne bono etna ye enye ne miminia bi free bono me papa mu ye aduanafo me maame side asona enti eye den na afide dru ma bi a aduanafo a moje nyina mo na kraman na ejetua kraman ano abakosemu no eye den na sesei aduanani a wote bono ene aduanani a wote asante ntokweba ensem ne koso dodo ne kana ye den nanso wose ye ka every say Ghana yentimi nko amanyosem wieye NDC ni MPP no the way NDC ni MPP aye tan wo krom ha no say yentimi kra nko wieye ne esa de amanyosem me ya santini me ya bununi me ya domani me ya dagombani me ya ngunani me ya nzimani be ka ho a oman ne bebo agu Nhyira FM oman ne bebo agu ne kwabrane tenase a no adidi obi hina atem de ba kra ne se oye anu akasa na etia manhia no aka no adidi se asantefo kumasefo transefo momyehwe yo amanyofo no momhwe yo de modi NDC ni MPP se de makwa akotai echire ena momma yede ofriha ebetete Ghana na yentimi nsovu wieye no momyehwe yo na ase yempese ebeka nanso otan kese ena eba amanyofo hyenkrofo achi ena mo keka asantefo ene other tribes bom yengina so nim se ekrom ha yewura waje obi afaso yenyina anim enti se wo ompanipa na asem kra wo se ni din ha na ye dia manyosem na obi aka bibi na atia asante manse asante ko kasape ebe se yewura ko kanse gain obi asori a no de asante anim atwitwiri fom yewura ye din ye na ba kwa bibuni pa ne nyoma ya oye abe sorry no a make comment say hey nana
de mpa na pese achieve sa ususu se wahenie ne so a fei te problem bia ni ho ne mom de aye hu ne se so mu kasa na no mu ti omu ba bi o but asante ha bono mesima sefo bi efiri bono ba me asanteni enti ye den na ntokwa baaye because techima ho no ba yire firi ho ba o ye di die wo na ye die na firi strem ne nya ye di bi enioma no ye nyina na ye di bi wo krom ha aduane bi a wo pe every tribe bi am wo benya bi e wa asantema mu ha ye di ma de bia ye di bi nti adenti na mo ya ma kwan ma mabunu muntie emabunu ne na sesei ahemfo ne amanyofo eta machi sabi edi sansem hunu no nti me kasa kire mabunu na mo ma mo ho kwan ema amanyo ebe wurawura ahenie mu a sesei ahemfo ne bi ahye ase pese mo keka ye tribom mamo me ma kwan sa Nhyira FM. Eye dangerous. Na ye de ntitemu bi ba wo mu de wanhwe na mu ko asem ye bebo mu ho ban o ba wo wa wote wo ye bono na zei na nzima na mfiri anwona na mfiri dagomba na mfiri kusasi na mfiri asante na ye ntimi nso abu wie yo aya mo kan history kakra sa wo kan history a e betre oni oma bi sa wo so ya santini a huni se Australia yankopon ema be ya asantini said de be ya won so odi asantini be boa enkofo because utie ya bakosema ye ni edin ye kontokwa ye jinsase ye nioma bebre ukuma pem beba ba ye de boa sa bibi sa pepepe na yewura etwa samfoni na ma ye nti na yewura na saase so obia timubi yewura ya saase so waji obia feso enti ukomenhia ye wasante hene ye wonsema hene ye wofante hene ye wodagomba ye wonfante obia wo krom ha bio ebia wo kwa datra so krente sa nanso muhu amanyofo muhu ema obi timia na wadidi atema na akoka sikadwa kai se asante sori a wanhwe ya emfa asumdie ma o amanyofo mu ye din sa because it is benefiting you me de misusu se obia nanu a ode amanyosem ene ntitimu ni nchichemu ni we free ha no saa nipa no nanim bueye Nhyira FM. saa nipa no eneba bia ni bia duri be proud of where you are coming from. Be proud so obeka se be enzimani. Mimi asantini. Nanso mi sister. Oware nzimani. Oma ware. Emfie bebre bibia nsiye. Asumdie nko a. Enti de be biem ne ntokwai. Enti ye ko school ma teacher na wo kira de no obetimi aye anwani so na wo kire wade enti won kasa wo ya anwani enti won kire anwonafo nko ade saa ne ye ka no okrom ha adenti na manyofo emma saa tribe ya na eni ho ne nyina ehu se nipa baako ne ye taachire na ye create unnecessary tension nana no mamam ho kwan yo na Ghana no ye ntimi nsobu nwie ye emeburu na motiti radio so any social media na mokeka nsem na tia munhweye munya very careful dangerous because yewura ni tumi ekuta no wo ya amanyo nikura wuntimi nukura na ewom no amanyofo ni nim yewura John Mahama yewura Kufuado yewura ba onim tumi a yewura kuta se yewura eka no ho a kromo obi antimi ntena ha omunim they know the power of Asante. JJ mpo when timi Asante because na JJ enim se so timi break Asante a we wini kwame nkroma kra ntimi Asante muhwe
amanyoni bie ni obetimi asante nemo nkane afene ne se de nka wo ni baabi da wa ma baabi da no yen kan sem sa entia asema meken ne ka den ba yen hweye me sa nyoma no eye metan me ti so bi ye metan ba ne nyoma bi koso asayen ansore na yewura ka asa me asante se wo hihia ye ni ansore ni anka nkyra manyofo na omutetete nkwada bi achi edididididi asante atem na omunhweye because krom how yewura ka sa nkofo bi mfiri omu ahanko omu krom a yenim de besie ebi ne nkofo awo 20 years 30 years ya busuan baako munhweye mama ninje amanyofo so obi didi obi the tribe didi obi atema munhweye mama ninje yati kroma social media obi timi keka nsemhunu no that Kumasi journalist fo Kumasi mu de Kumasi fo mani mieye ofri Kumasi nkrase fo nko a Kumasi fo de munhweye de ekone nye na issues ni base ya ye kan ne ka toa but de ekono enye say kosase ni man procedure kra yintimi nkan wieye bokontokwa yintimi nkan wieye na asante sori a why ne bebra asante ase se yewura ebie nano a enya asumdie na ope ena the way ankofo timi keka bia na akotie sikadwa ena yewura sorry no say afi de mabre a as uti se Ghana nka asumdie beba ha why ne betimi ase ano why monka muhweye de ekono nye na me se me nka bi but akwa ma obetimi kansem hunu te se de asif se yen a ye wa hakra no yensu ade da because oti baby oti nkran no aka bibi asif se ye akra ye de nkrasefo ye tete ye ewo nyoma bi mu se Kumasi ni ye conservative eche se nyoma bi wo ho a wonye ni gidigidi a eye ntete eye sa eye culture the fact say misuro epono eno nche se me krase ni the fact say bia wobekọ akoto nnuane bi ana wobekọ baabi na wakogi wani na me se me nkọ no na metena me fie no eno nkire se me yekrase ni enti aden ene yema amanyosem eni ahinsem create unnecessary tension momi ehwe yo sama me ka hu hia me momi ehwe yi na no Godfather Regime Agla etro article be very powerful article come ajo online na ebewo ho the way you did tribal dangerous me omo mo be me kra no a me boa wo mu no dodo na akra nya asantefo because me nim sa de ne ye me ntiase because ye gan me ye Christo ni say we are one body in Christ enti me ye Christo ni me nim so obi free ha and obi free ha de me nim ne say oye osoro nya yankrompon ba sa wo je yankrompon dia wo ye yankopon ba sa na me hu no enti me hu te say wo ye say na me asantini na te say maniji akpele hu ama me nkodi ana enti say me nua ba ya ne friend Esther Frimpon a ne kru ye nzimani a ye friend no Yansin say me sister from Frimpon no ko Yansin nzimano as say omuti asundie mu no e kire se nka menye den umenhwe you na issue any care den but e koso Kumasi ni obetimi social media obi ka bibi na ya sere no obon se social media enkofo didi Kumasi no mo twetwe Kumasi ni afa ne sa yen because yen the way sit here no okay ka bibi kire yen a ye be fa ne normal na ya sere na ya fa ne sa
banka dani ken ma Kumasi ni nka bibi entia bibi foforo obeti krom ha de beka amanyofo no mama nkrofo bi tira ase edidi asante atem because say na poko kan say asante de t-shirt uma MPP de t-shirt no nkrofo timi including NDC for ibi o awono na busani ti asante no no nso agye atime o asante for de mumo mu t-shirt mu mpe development o mani ntiye asante for de o ye de mu ntoma but for the first time in the history asante etimi ma NDC over 33%. Njo ka tia me sa asante nkan a unim de awoka nyame adom NDC etimi produce an asante minister hwe yewura franka mo akohene djuma a wodi animonyam a ode bre mampon ene asante se ba suku mo se den yo enti adenti na ye tena se ama ye de amanyosem ene ahiniesem ebetitie mu ama sesei no sa asanteni huni ni abunu ni a na huni se otamfo hwe de esi ye pole ni nasifo ye ko nyina all because of some of these things ayanka ho asem no na huni se oye aden asem ni yentimi nka pole wuye ase ye wie but asem chise ho na wanhwe ya na yanka ni se ya na ehwe ni se ya afi de wuni abunu ni no Kumasi a ni epe bibi de aboni trim asantini ono so wabono ewo nzema ewo doma ni epe bibi de aboni trim mamprusi kusasi akwaya NDC ni MPP enti kusasi fo se mamprusi fo se mamprusi fo ne sa kusasi fo ne yese enti memfa ho ena ntokwa ena amanyofo ema mutu yenyina yenim amanyofo na hye omu ase they know national security they know the people behind those things munim sana kwa kosi galamse esu a okwa etu a ekuta wo mu no saa small boy no oni saa sika na wokoto saa tuo no etuo na wodi defending crofo e wo galamse na se no etuo no saa tuo no I'm telling you say enye normal etuo enye normal etuo enye normal etuo and so enne se galamse fo na se ye bridi militants by emiano sa asem we manka me kanu ha se enioma bi wo ho eba ye hwe ni din ebeduru baabi no ne entimi nso anu biem me ka se mom ye nhwe ye police fo ebeduru baabi even galamse site kra wuntimi nkoho because ebeye baabi a ebe militant enkofo no be sa resist de ncho mo resist ne se o mususu se ye tia no ba betu ye nsa ase ne ko ye nso ye betu bi ne adi because adwuma bi ani ha ye nso ye be ye bi Nhyira fan Any answer asase any intiminka any a tribe mummy because you nyoma bi wo ho a e normal say ye ka de asre ye ho e normal nyoma ni bi wo ho a asante for they say we say ni aka ni asre wo ho dada saa netie akwete so okọ university a me na mo Katanga minia wodi machi pe no wo konti Katanga ni konti ye wo kwan a ye beka se bibi mu ne ani nsia ba na anya ntokwa but afi ye dru maybe no na ada ne ntokwa wo university wo enti sa wote sa afi de university ka se ye ma mema nko ankoda Katanga ni konti a it was because of that because time na Katanga ni konti di nkwasi asem Katanga konti na ye no we atotobo na students nkrasefo ewo school mu no totobo te se de sebi obi a wote baabi foforo wako school no na scratch ni engineer hwan na otobo pai obi ani because e konti Katanga enti me ka se mimi nua na owo konti mimi wo Katanga no oni na di machi no because e wo konti am wo Katanga enti e wo se mi hu na mi kuno
John Mahama ne Dr. Baumia mu ye namfo omunya atamfo omudi nkomo se wote de na Akufo-Addo ene John Mahama den time na we handle se wote de we na esiti obeka so mutan mu ho enso so John Mahama ye hu de we a Akufo-Addo kura afre no wo wote akire a wo ni bibi asemba a wo ni mobia wote akire de NDC ne MPP e create unnecessary tension. Wabrana na Akufo-Addo John Mahama obehwe na John Mahama obehwe na John Mahama ontimi nya Akufo-Addo hwe John Mahama ontimi nya Akufo-Addo de obeye bia John Mahama timi obe protect no bibie besi bia na Akufo-Addo obe protect no first ye behwe Akufo-Addo saa kopem se time a obe free krom ha bibie esi o uti akire na the NDC ne MPP na mu create unnecessary tension ahemfo nsem ni nyina amanyofo ene hyase Nhyira FM. Moa na mututo tuo no ema nkrofo moa ana mututo tuo no national security you are aware wunim ade we ya me hu de we am nsinka no but it's dangerous na mo de ye ka no mo me nka ne saa ne ehwe ne saa na me say de bia ya yedin asemba ne aka ne de fra asante ne afra Kumase ne de afra bibia yewura ne pasundie cause nka yewura bohwe kroma nka nkofo ntena ha o momme ehweyi tina meka momme ehweyi cause nso be tap nkyere ni dako na asante sori a wanhwe ya krom ha because unim de we nyankopon si ye Kumase no o pese okon kran o pese okọ eyeden aba befa Kumase. Kumase is a commerce area. Eye dwadie. Yenhwe ye. Because afie bedru baabi no, say yanhwe ye a, obonso obi asori. Na wa block it te say de enyoma bi course no. Sa nyoma na ye kan nketenkete na no. Me de ukọ Nigeria kwa akohwe ade bi. Yenhwe ade kakra. Nhyira FM. Aha